Action presenting Roman Father. Dila yome bonameto adoma chadi bi ulazim obiani nido. Roman Father Mo Mary adoma shauma Roman Father Roman. So my friend was out. I didn't know how I woke him. I didn't think there'd be a new kunuku. Who say, Papa, to Papa, so I didn't answer. What's our buy? So I won't commode you soon by one cousin crunch and make actually winning. What's our and now what's our no niche demo at the business said they're missing Rose. I asked them, change them, which them. My family kuno mummy. When your day, mummy. Who couldn't your day? Oh, Quabeso. Family, anyone of my name Kunbeka, Obeti. Papa, the Bias and Minquam, dear Nenye, or no, dear Nayenfa. Ah, Papa. As I'm being on the Kaya Winty. Papa, Miss Dear Mayamani be anywhere. Yes, so I know my right to Quatrawa, dear Sia. Over 2 billion, Nina, Engina. So the ana won na kana da bia de obeye na enya ne fe na da bia on de na ye no e ya wo de toto wo ne de no asai nete me de ye che ne bebre e de ntina wo de ye se me no na duane mi si ne niema so asai de no me kan wo ti wana ka cho se duane no ne niema sie e na de wale se na nka wanchi for me na best mileage in this country or what. Papa de se twa me nsu no kra ne se ye da wa asema mienu o se mi si ye da wa asema mienu in terms of what that was a mammy, you say? Into Obra Oboy, a ye. Obra wouldn't name Krum ha Oboy, a ye. Eh? I don't know, boss Abra boy. It is a sea, I wouldn't know way. What Baba shed in the Mariasia? Caumpe. What be that to be our bear father, Umpe? Father, you're quite strong, Mamma Jaw. Father, you say, be a mean too. So, no more for no minute if you know. You be only to was him and to was yes, Cassano Cucuaso, Cassano Cucuaso. So, as you know, to was only Cassa, no two fool. I think Cassano Wolf, only Cassano Wolf, father, and then yes, I know. Now, I said so drunk and me bonny. Then you pay. Now, I walk away a coonum. So, for Nimpo, Nanka, what no one's a bonus straw. Eh, yeah. Your father, a before by a new penny. Yes, a man, yes, sir. Can me catch it. Oba de eba o sisa wa brabo niam tantan basabasa ne nam kurum ha wo yi enye fe enti daachi bia wa ba begina ba bia o fa yi ni gina bia wo ya enne ye fe no ya fada dabo a wo nka ompe fada me ka me pepa na nka wo pepa dia ade enti na wo toto wa brabo sa enti untimi ne wo fa nkasa se na ho keka ne niam bia wo ye no anu te say awo kan ne wabi ti say anajo ayada wo se menini di nkomo no te se wontina nimpo na watie masem enkomodie say ase asem no wo ya amana ye bebrebe anajo awada no ase maami enu o so otina ni udi nkomo how na se nkomodie ya na meken se be ma de wo da anajo na wo yiri nyane wa mu se nkomo wo ho ade meba wo enkomo no wo kire se wontimi nyina se be ma na se say oh dabi nyano me kun do ya na anadwo wada wajira home no de nkomo kwahye no ade bia me ne kasikase mo ya ma nkomo anadwo no ne kokasikase World Bank kura sa abro mo nai woni busan sa brebe no ne me kasikase me busan na djuma mo ko busan na ye dai se no na ma wade enyina busan data mo didi no wotin nchen me wura na ko adwum te say ne se oh o ko da ajira home na wona ko busan sikase Tema meka chem se upeso ne be medi nkoma ya hemache awada wa bodam ade no ya wonya ne mahamache kase ne mesi ne mabatwa pa ama na kala kafra sese no ese se o hyase na ababra bokronkron wo babra bokronkron se de be ya daache benya enumeri nchen na so akọ edifiri na ekwe jai saba eniema basabasa no o te de meka no ni emfa mfa ntire kirem se mission kwa betimi ama wa betena obi
na sa nneɛma we nyina no we gya chiridi na daache no eno mere ba anya yiraba wote de make a chire no fada wa kamati ni mo fankasa nti wote ni sen se obesakra wadwin wo de me befi ni ya di sankumo se wonya mfa ho nka oba bia wonfa ho nka nipa bia e ba se wo ye o fada wonfa ho nka ho bia o se me na mameta de ho kankofo wona mo a wo de ho twi nkrofo enye no na meken wodi woni akia kama kunu kama man kala nwe ama haswa wate mesrew se ya no nko a me ne kunu bekasa emfa nkomo ntaata na najo empanyi se boso no betan wo che na chiwade so hu se no na ompa emfa nhye no ye wale fufuro na ope ntina me de hye no papa sa roba we na hye na e ma hye wododo ye kasa a wonte me se wo wale fufuro no opa ye se mo wale che ye no so wompe pe da fo ebere fufuro na ne nini nkomo wate ne bu se wonni ni se bere be no ni mimi di nkomo ah kwai na ko pe bibi man ni why I am a pra. Ma you drive kuma yanka. O say mi nko kunu mfanya aduane mane. Why? Mi kunu. Sa akoko no gina ha no kura ho. Akoko ndie ayidia damtedia. Why? Enwa no munyina why? Me enyi gwa ba kuma nko ya aduane ma ukunu ni se me de ne kobokoko. Abodam. Wonu oba bia hia mu pen. Oh, fada me no bia nhia da. Sa nye na wo faka se wakosisi akwada bi no. Fada ndi no e yakeka kwa. Me no na nye nokre. Mo ka to me so kwa. Sa tumufa ho nka obi a. Fa me ho nka obi a. Obeye fada daate wate eti no hyase ne fo woni kire mi fi ho abre bia admission bra ho tam bia wote de me ka kire no. Fada patwa wakamati. Eni mo fankasa pa. Menene be kasa. Onya butini ifi bia ndi me se wo. Emense mu fi bia. Mense wo ntia onya butini. Yo mate. Yo. Fada de me be fi. Ah ya abre fi why? Yo. Ide ya mfama mamu anka mu mrante nyina ase. Se wo fa ni mponka wo ba hwi na som. Roman father, mo Mary, adoma shawuma. Ena me no kasa se de eja ene oba e kasa. So obetie me no waka de wo ma kire me a ebebo. Awade a wokoye no. De bia ntokwa. Wona wonye ena be ma na nye. Edi enti na de bia makwa. Ka kire be. Na mwa me metimi di aboa se eja no. Menye. Me no ni ti kuro mu e wate se ye ko. Ya ba kokura ye de wode mo na ya solve eto da ne solve ne solve na wa hweme na case na twa ena na ma we no na case na twa enti sese ne mi busa wo edie na amada bia wo no kunu de ntokwa ade Mama menka ha ka se wo de ha wo na wo ka na wo ko busa ma me se wo nka untu de ade ha wo ntimi nka so na ati awale na se na nim de ha eti ti uro ma asafum na friday Mama me ko fe me kurumra na ebusa na no anjeche mo nchiro wo na wo ye ba na wo se wo ha wo mu na wo ba ka kire maame no papa de na wo kunu sutim a obeti asema ba ka kire maame no papa what be pani nsem da sa wo kan wo ha wia na me hunu se wo kunu na mfunso no firi na me ne be kasa mfunso no su firi wa na ma pa ho akwai se mpo kunu kura no se ho akwai wo ha na fa so na ma ye dai na ma ye papa be man na nye me de me ye pa Father da Hey father. Etu obi a ye twen wo no. Oh father. Obi kwa ne ka tie se wa wura fie ha. Na we su e. We dey bloina. Menu abadi aguja so na. Me tutu ama ni mayi mi no ahye mbotu. Na father da bo wa ma ye me te ho.
Father, wait, fetch me. Beman nenye. Ah? Ina make us angry. What would I have for you now? I say, one more rich habitus. Yeah, what probably are to so go with the wine of one and Casa. So, who could See me nenye. Who couldn't nenye the Casabe? I didn't know 1 year. What am I somehow? What more do you need? And I didn't. What come you? She may catch or say, Woka se wukuni yenti wujawalia. Ewi asun mo bin so de. Wo betimi kwale be ma. O gas wujawade. Wakati wujawade. Wasu okunu na enye. Enti di enje na okunu nya wo so tani asemi de ko wasu okujawade a. No ba ka se si ara me no tuo na me ka se me kunu nya ade na di akire. Me ye nipa me dwini ko akire me ye pani. Eh. Me ye pani me dwini ko akire. They say wo ba ye mi o. Wo ye pani no dwini ko akire me dwini to anu ya mbo. Me so mi ra fa cha me. And I'm meeting what come on, Maria. Miss Srow, question Obusa, meaning Tina Mammas, me, yes, until my phone of a Hey, me, yet an near cow, unless a man come with you. Samu, That's why I say me a penny beginning question. What's your croon? And I mean, Busan said, dear Tino croon, and I may party no about so cast a new queen, and I didn't. One of the older men on council, so a dear Tino croon. I am a Casano. Oh, my friend. Pia o man Mate, se fear no man tamama na be kasa ama na bantem. Into de mate. Awale obi de enyo. Obi de enyo. E ba cha enwa na bi anu no de gubu. E de agu. Obi awale enyo so te ho. Minimzi ekoye nyama ntimi didi preko. Na u didi preko enyam som no no. Eyo som papa na wo som. Na o ma yete faako. Na wo anya ho no obetu aburawe. Ara be shom. Mane meni enkwai. Mama de na emene. Abloi. Besin mi enkwai. Besin mi enko. Ami to me famu. Father. Besin mi enko. Yo are na e. Aye mami tutu e. Besin mi enko. Obi wale obi ne ya no e de no. Me na bobo wani chire me kan be ka chire papa. Ka ba be ka chire papa. Kan be cheche ma chire no. De nti a me bo me ni chire wo ne sei. Ha me pese o papa bete no. Won se mema adwini kwa achiri bebre se ne ma. E na me oba. Won so yo oba. E no oba tan oba bia so te ne ba yaw ese ne be ma. Wo be ba bon na ma ne anybody akoko je ensem bi hanyan. Tina me pese wo betem to ye be man tin kam cheche mu chire na no no so adwen bia wo fa me e fa asem ne hu bia na nka waka chire me enchire mu nchire no enchire mu no asem me so ma me e she me so wo ye meja o wo ye me papa ana me so e wo so ye me nanti na ma cheche ma chire me ni me enu afuru ma na tua wo de ye so e ye wa na afede e biem nti ma me nchire chire me enchire bibia mu nchire no oti obeka se wa anwen ne ho adwen pa o ende emini mi enu asem wo de wo fa ho O de obechire chirem usi won chirem obechire chirem usi won chirem me si won chirem o committee yo me o committee yo me nka sa me obechire chirem usi nchirem si won asma o ka anya no kurenti usi apoti usi wa winti ma me hwe so na wonyina ha na ede na ote senti maka cha onse na adwene mu do akota ene me nchirem Yosa papa obu hu ane se no wo de atoto na no saa na de dana no wokure mu kwa ono so ne nanfofo doso ensan so kana no obechire chire mu saa they said waja ansan mu obi okoro ma do fra ayi haram ma mi refi o won tene ne ho nkwa so Oh Me tutu wa besin mi enko de wa we na ye. Besin mo nka wi bi. Besin mi enko. Na so mu. Fabro ne to. Besin mi enko. Fabro ne to. Father abu etmode. Oba, father mu so be hwa abulana. Me dia to. Hwa. Yenkoi, father jeno twen wo father dabo. Father no nidi. Oba twen di na chi se ya ye be wie ne kofi. Eti father dabo me win to wo ja o me eja bro no. Nkoko ni. O de enko. Bye. Roman father, Roman father,
Papa, me about why? Mati about. Maybe I have me pa. Have me. No. Why so problem be our me wo but I be bomb money. Mati. Why be how be Mati. If I wa bra bom na mo tu mo dwumam. Sabi. Enyo papa wa wo nko ano papa. What's so your papa? Yes. What? Be how be Mati. Be jan ko. That's what I do at work. Yo, man pa. Oh, David. Me pa chu. Bibia ni bachu. Why? Mati. Boya ma one so kakra no hu se one be ma. Enya hu me de yasa masi no ntime be ntina me be me nka se bo no. But ya ma one so kakra ni hu se wo be ma. Why? Siano. Oh, David ma o ka se bia me nkonto. Oh, ko. Yo. Ah. Abi asa na mu ba wo kan sa. Me ka say. Se bibi ni o ma ne ho so. Bi asa o ma na so nyere. Be ma de nko ho beta wa de asi o. Be ma mo ba no hu so one be ma. Yes, what can I do? Me yere me patcho, me yere me patcho. E ma bebre hu sa no mu di jimi. Na wan sia ba na so. Oh, me ka so ko no. Na de o kan o ba che sei. Wo se mo anya ho beta na o ba che sei. Ebi asam ni ana wo so. Ko chine wi aba o ba sha ha ba ha me ko. Mimi ko chine. E wi aba na ko. Me kwa nso. Me kwa ni fada. Me kwa ni fada yima. Akotwetwe Bible. Wo yale papa. Mimi jale. Wo yale. Sese nti na me yale. Sa organizer we aba be sa chira me nyi. Me kwa nyina yenko. Woni wan na sai nyo na asa me awi abo me ha nti me nko. Yenko. Na me kwa fada yima so akobon ko yenko tulu. Me no ntulu, me no ko tulu. Me se ho na. Oh, lu ba ko no me de ya chira me de chira. Ko. Se bi na me ka se wonye no. Me se akakra bi nya na hokui. Ai, wonye. Eno Mary asumdue nkan wo. Abrante. O ma me dia betum anim. Ti wanim. Na me no nkasa. O ma me dia betum anim se. Odi ugba ma ba ko. E ma mi. Nani da so nyina ne wo. Nanso so. Ekwan a wo fashion. Woda wonna. Sorry a otete. O ma me so nim se. Roma safri mu no. O ma me nsem o kan nyina ne se. Watu nsano. Ene kura de jayo de wakofa abeka ho. Eye mefin bi aye so anu ane ye nom no. Ana wonum nu bone haban a wonum a wutimi efa se kan kura se odi kodi ewu. Eno na usori ya wonum. Eye no kure. Na ye no kure so a de na ho fefefe. Otenten na obrane. Wo anim nyama onyankopon eno meru betimi ma ne doba Yesu Kristo ade onim nyama bre wa ye nyama kese wa asase so. Eye no kresa. Father really me pa cho me da ase. De me ma me be ka kire o no efa ba bi ye no kure efa ba bi nya no kure. Wi no ye no kure. Wi no de nyame anum no kure ni father. Eno na wi ye free. Eno de nya no kure. Ana de en na. Nsa ne de father na me ka me nom nsa na me boa. Na me nom pa na me nom nsa pa. Ene me ne me na mfufuo nyina pie ko disco ne we de ka flow wanim e ko we kipia me ko boro pa. Ah father na nsu nyame anum no kure ni. Me hwe nchen ne nsema amanfo kan won nchen a. Ase mi gumi ma mi hu fin etimi kura ne father nyame anum ni kure ni. Be na otumi enu kura me fa nsa nka ma no da. Wejai. Majai nsa no father. Eno Mary asumdue nkan eno doba Yesu Kristo. Ah me se wa we asema o se father mu ana o be ka Debi. O ma me na obondi tu ase amase we. Father na we de wa da ro me fa choma no na fu. Tie. Wakwai na hi kunu. Wakwai. Na hi. Ah me kwai. Se uti dia me papa de ma me. Na o papa de ma wa me na me de ma. O se na hi. Na no me ba o se canopy. Ene wo se na hi. Na wo kana tade o me na mtoma. Ana wo se nya ho. Ese ka kire me ma me se. Me ma me. Wakwai. Ye kasa me kasa nwie. Wakwai. Adna utitim ti sa akura yi. Wo se nya ho ka kire me ma me se me ma me atale e ne papa be mu na ye. Na wo papa kura na me fa ka no na ka pese me ka kire no. Wo papa ta papa na se.
But you saw papa tade papa. Me from momla. Me can say from. Na hwe wo hoy. Me hwe me. Wa hu atale. Show papa. Ya top so cheo. Wo hu papa ho. De bia wo. Hu ye be ma tiatia. Wo go from the buo. Me jado. Ene wa hu ye ne de be su o. We su de fitire. Ah. E be su ma de su ko ka me ma me ne papa. O ma me betu hu se de ba de atade o so me na mtoma ho. Ne enyo na to ho. Me na mtata de ma ho. Enyo sika na me de toye. Na me adi te wo papa ye kasa bi atade e se o se ya. O kan to papa se bia. Me ya na me kotoy. Ade ni twam na ye twam atali flowers ye wo mu ye fe. Na se na me friend mla na to. Me nyama nkyere wo. O dress nya te so ma me basa. O nipa bi se wo tete hu gu nipa so. Me ma me metie me ka kyere wo. Se wonu kasa tantan. Wo so de tantan. Ye wo se de wakwaje asase ne yesisi pillar no. Sa wonu masam tie. O mu nipa. Sa wonu masam tie. O mu nipa. Na o ma me no papa ne me akasa. Am ye nya yakasa abonten na wo be sa aka asam fofo se. Ye nchadwuma. Na wo si se bi wo si wono ma me chadwuma. Wo ye me ma adwuma o. Ana mte so no ma me adwuma. Ade sa ko hwede mbo. Asiade. Eja dem po. Na baka. Ejabe. Wo de no. Ejabe. Hey. Painful ba. De bia hade. Hey. Anu onni. Onni. Asia. O ye yesaho. O ye yesaho. Ahwe wo hu me ye. Wo di sun sa be ko. Wo ye gwafa. Na atena. Ate aye enya de. Akwa temtimi dwunsom. Me ntimi fa nyo so. Prum sa wa bonten. Ah se me prum anya hwe. Se de nkrofo ti de ye adwuma. Memma dan ene nua hwe me be ma sa. Wa ko se hwe sa. Nya ne wadi. Na me de ye dai. Me na ni o. Me na mi ni o. Me pe nkrumo. Me na mi ni o. Kidigidi. Na se me betima pa. E shala sa eze. Se papu ndem. Ah okay me da se. Ayo hwe. Asia fa kwatire papa. Fa kwatire papa. Krasi ni ba. Krasi ni ba. Kidigidi se ya. O papa tra tenten se. Wada se. Eye no kure na waka no. Minim na nyame susu nhira wo. Unu mere asomdue mra so. Se watimi apam akase ampa ensa de wo nom. Nanso be na wotwemi no komiensani. De o ma meka no wati firi se egu ma me animu asenti wati. Kosu na eti o ma me asem. Ensa no sunne mfa bi nka wano bio. Na wi no so wo ka no. Eno die minka mesrew se emo obi anada na nkonkoto sa ha bantentan no na chichiri use ya na se bonsam jamu na okro no ba cho mate fada iti mesrewada ubetimi adu hu awu memu sase wusie no a aya yekum abo a yede ne to apaso no wusie no na ma abo a ne chenchene ne boa ne ba cho an na sese wudi ahye wanum a wotwe ne wanum no ne mu wasum no e made na chenchene wo mu se fada me num bi de na emom se de wusi kan wonsam ne de me huni se be ma onipadua ne wakoma ase ah ebe ho ebe sepoku adagya so no eti mesrew me da se pass wetie na futu mu ate me ba cho me hu se wetie susu a abre nyina medi wachi me ba cho ma di wo so a mepe bia ma why me ba cho ma te fada me so de me da se wadalo ma me de beto wanim na me fle me am ba ya wa anya me kaka dabi me da se me nyame nipa why me ba cho fada na me nshira akwasai me de ko why fada ma cho da bio fa hane hamwa Father, we are down on my fire. Wait me up. Ah, me ba ku esi ana ke we ja ke ba. Na me ko na father. Bye. Yo, father. Obiani ni do. Ani ebe ni bo no. Roman father. Mo Mary Adoma Shauma. Roman father. The lion. Roman father. To Jesus. Oh.